na mechanical krabi Akoma de yebren sebe udi for body ne brand fitete na yebre Kwabena kasasa udi si ye ntete Kwabena ide sikrobi bla Akoma de ne kwasem me olumai ebewu no enem so kirem say experience no aka bibia na kam ne makoma ade agam ti se etofo mu anase bia bibisi a ne makoma eti to o ka kirem say ade bie ni won mo se me de wura Akoma nim emu man ntare ho assistem no na se ho fo a na se ho ye tora na no ankasa ye dey awai frato se me di wura makoma nim dia ebe mama di bone ana makaka sabia eni kwansam ye dey meka eti de bisi bia jodi woni koso be hu se scan ye odia se fie ne ye odia kan ye odia se oba we ye odia bibibie mu no emfa nsi Akoma fata ho na se bibiba ana bibisi a ankwanko fa ohawa ama ama akogina so anko ebone owie no de tato so wura ushi oba na apena uto atade e de uto atade ama no uto atade ba Akoma na to bisi ujana na so no ujawa ofa no ho na so afa ho eti Akoma ye kan tintintintin ya na wa ya dawroma ye sua ne makakra kaka kire obi obi junka chi obi sa Akoma no ye mfa nko bibie mu fie wura nkoko sem din te se bie wo bie dwuma kasesei na bia one day obo se na abusen nyina dwelegu sa ade ne wo Akoma mu a wo hwa obekora sai enya stroke ana de meka won tase ha na emu se tare ho a oh yi ebu obi be kan so wo enya we oh we nyakopo be ya amna ide abrosa etimo me yemfa nyema ebetimi ekum yesunsum ne ekra no yemfa hye Akoma na daache akobubu ye eguo ana amya kwakodi ewu yebesere bibre medase okay